Share ya womo ewo dwendwena se koi krom asuboy ni nyina wa Asante Akyim South wa Asante Mantemu se womo nsem so mienu bi ni nyina nye bridges womo sra ban no sanke be ya wo mesiesie ema wo Amanfo bia wono mote dwendwena se koi krom ena afi esuboya eno ewo Asante Akyim South municipality wa Asante Mantemu ne mu ene dia desre eto o municipality nanim se wonsam so mienu bia wo ho a ene akwakoye ahawama wono mo no wosre wona da se wonhwe ne wonsiesie ma wono mo ena wono mo akwan so a enye amanfo yi de sansem we eto Adom Kasee ma ne boni Isaac Amuako enim ekwan die dada ekwan ache enso eto ye no enye nsoketwa abubu bridge nyina timeko koko aduane ko niema bebree akwan ye ye brandisi akwan ye MPP obro bia ena sabio sika na ewo mo office wo mo kan se mo be cheche ama yen Asante Akyim na afo ha enso yen na mo mu siesie okwan no ma ye de a na mo aboye nyina akwa hama ekwan we de ye na mo so pa yen ayekwan ha na ye eduma eti besre Ghana ba o ma ye ekwan ema ye kwan we eda so da empanifo bahai betwam akọ lukreni ye hu hwe wo wasanse mi honti no abankrachiprenia wa Asante Akyim South Alexander Frempong edito amanfo anim se wono mo keka nema esiani a enche bia nsamso a enye no wona kwan a enye no wono mo ebisisi diama won regional minister ama any regional roads amabe susu atiki dimensions almost immediately no omo be ba be ye me